Majina akwanya so asere yiwura ye otumfo se se ne amon press for maka na je say ye kruna na abodo posa majority of the indigenous afidikasi so ofidi so na yiwura why in tem kakraman Da super doctor amankona de ewu eye brekum man hene enche bia no krakoye enu nti ohene ameya hene brekum hima ene to aso ya wo hwekuroi ene na tankonwa na yakoda soro ya konti hene ye wo brekum ede ade sede ato yira kotoko hene nim ese eni die mu ada dabraka onhwe nanka enipa miensa bi ya wayi wonti ewa busuan nim no wonhwe na wonsi hene ewo brekum enfama wo mo na woche se ohwe brekum manhima ono ankasa ni nua bema nimpon esoso ede dwatoa aba ya ono opa akonya ni bia din ya de frɛ no eye Kofi Asante sanso so na woche se nana kwaso hene ono so ebusuani nana kwaso hene no so nua bema e frɛ na tabi enso so ayiniti a ono so se ono so pɛ akonwa no bi adi ansa na de hyebrante ba akɔ ono so se oye judge amoako frempon ono so ayiniti ewa busuani we no woche se nipa miensa nyina ya de hye wonum nyina di ade a eyeyie nanso sebe ya omu nyina betumi anom asudwe abuo mu na yetumi yi baako na obetumi abesuan ede a cheoman ne yiwa kotoko hene no eno na ya asem no eno nti wosre se enimanimu ya omope no se nka beye basa hare so ntantem na nka yiwa sante hene na no atum na womatuma hwe asihene ebrekum ama anigi aba wabra na konti hene ekasa no uma yenti no kre yiwura da sibri film no ko be almost 2 years so himself no process ana brekum so sanda santiman nti yiwura say yiwura sante you tufo semina kuduni oti committee no ewie omuduma nti sese hwese obefre adehye no na committee report no bia person audit no ato na you are receive say obama ye papa nya no obama ye papa nti mejina mekra wakan mejina akwanya so asere yiwura ye otumfo se ne amon press for maka na je say ye kruna na abodo posa majority of the indigenous afidikasi so ofidi so na yiwura why in tem kakraman if you say since yenya municipal chief executive ti yenya o man so kan ho na aban no resetting no na je say bibia for the prefera go brekum ahinsem wi yiwura da sebre manso by for almost 18 years amwa brekum amma papa mu bibli sem bibli bai sisi kwa edenya mi asese yenya yiwura waye panyimpa waso ano nti mejina fidie so se ne mwakan se ne asema ho ifirima no abai na je se amanfo asema eda wo ma no nti mejina fidikasi so na papa yiwura so se bebi edu no nimsa kakakra bi ni ebi ti oyen ntem kakra man ya nanka binya hina bekumfo ni beji no ho hina bekumfo beji na ba obatu ama kronu nkoso na akoso no na mi wa wisemu yiwura bi se
nsɛm bebree ba akyire a kyerɛ sɛ ɔde ne nyansa ne n'akokoduro apem so aduru baabi a yɛduru. Nti menim sɛ ɛfiri saa bere a ɛnkyɛ ɔbɛfrɛ adehyeɛ no na hwehwɛmu a ɔyɛeɛ ne ade no baabi a ɛsɛ ɔbɛto no de ato. Mewɔ gyidie sɛ yɛwura bɛma yɛ hen papa. Sɛ kuro biara mpuntuo no sɛ woanyɛ ɔhene a ɛno no mma kuro no nkɔsoɔ no nti wɔ gyidie wɔ yɛwura mu sɛ ɛfiri saa bere kɔ biara no ɔbɛfrɛ yi na yɛatoa so na yɛnya mahene a papa bɛhwɛ kuro so ne nyinaa ata n'akyi. Enti Brekum Kontihene ɛna yɛtee ne nka no ɔno na egyina busua ne nyinaa na mu ne na atenkonwa na mu ɔde asɛm yi ato edwa. Megye di sɛ Kwaku we de to asomo pa eyi to asomo ne so sabi yesua de okay akonya to a ekwan a yefa so yi disi brante de enye nka ne kwan so ni yenim se bi a ye nana kontire no wonu oba ahema nana eye wo hene yere ameya hene sabi sante hene yere de nkono na ene ne kunu eka kokoamu asem o munim hyehyaya o mode ba Brekum ye ba na mamre kwan so a akonya to a ansa na ebepa de hye brante se adehye no mo ye be ye num a mo nyina mo de dwato aye de eba oba pani a wo ye wo hema ho etu ahene ne asi ahene honom ansa ena oba pani aka se da bi mo nyina me ye madehye nanso me pese me de akonya ne ma mo nyia ya ogina hoyi mo nyina mo nka motirimu ne yemwa ono te so a mo na mo te so mo nyina Brekum kro ya na ye dai ya dwendwene ho na se koba se ebia na kontiri ena eye press no na enye ohene yire nka ho tu ahene ne yesi ahene atena nkonwa no yehu obia wo mu a Kwaku menene nhye da nya adwensa Kwaku bia na omo aresa na ede a kire Kwaku ye resa kire okra ye ba wuchidom okay enti ma wo nyina atena wo nchen sabi na ohene yire kura mpo no wose nkotena mu bi wate ase na ohene yire de ababo nte se adehye ba be pra konwa yesi nti ye de fa kwan we so na menyi ni se ohene yire kwa be ma asemu ya ba abe fontentan so se de ye dwendwene ho I think that when ye one-on-one interview Kontihene na ye ye na central for corner na say ekoye ye na da asebre 2023 November 23rd enti 2 years mu ani ye de ye wo mu wati ase enti enye se nko bi something no the bomb man hini si man hini okay ngo bia wo si man hini wu na obesi man hini ne sante hini enye na de okay nanso ye wo bibia ne bra se bi se de wo no a se bi wo si ahye ne dwumadi a wodi no ene ye de yeso ye di so enti ye sere na kontire de wo ka no efa baabi wom efa baabi nnim fa baabi ewom ne se wo kire adwen se omo papa sanse kuro no edampan nanso omo maame ye den e wo ho no mo ase bi wo hwe kuro no dia masante hene da ne da nyina ye hu ye komampo ye na wo hene yira ma hene wo se ye den e ba obi Brekum man hema ye hu no wo tena ho saa na wo twene nyina ma ye ni wie enti ye kire se obi wo ho no ma wo ye den wo hwe akire dia masante hene na se ko ba se bi a mo amo pe mo papa no na bi adehye no enwo bibia se bi ade to akonya to sesi a ne ye prede a ya abotre ye hwe obi asunu na de ne ban ebi kura sante ne wodi na ni na ye dai ehwe akonya to ye no ebi kura wo ntenase na nanom wo mo so bo pra akonya mo nye den mo mantenase ye obi wo ho a wonsi manhia fikasi mo mantenase da akonya to adana na ogina ho so be pre ne ye de be ma Kwaku debi akonya na ya amane ne amamre na ye de so akonya na ye didie ndida da nyina wo de wo si akonya na to akonya ne to ye ne mfie mienu ye na wo hene ira me ya hene Brekum mahima nko na mmra sabi manhia fikasi mo mra mesom na adehye a mo pese mo yi mutina mo prebe no ye hu manim wo ho no mo a ususu sesen ha na wo sibesi ho wate ase enu nti na nananom dodo na etina manhia su amane ne amamra ansa na mo betena akonya so mo mfo mamamre na mamane anya de eni agoro nti ye besere kontire we de adehye ne de akonya to amane ne amamre kwan so no ye de wo kodwatoa nti ye besere kontine ya sa de ayasem bisa se wakodwatoa na mko dwatoa no hwan na dwatoa na bɔ no se yemfa ne nyedai yemfa ne mra na mpo akoba se yede na kwa kyere yewura na akoba se ache anu aba be kasa sei se wate de meso meche na se se ya de a yayi brante ne nyina yakɔ nipa num ne de omkɔye yayi asimasi wo benten Kwaku ne de kwa akodi ade o yede wakɔ kyere yewura ana bi a yewura twintwa ne na ase so a wahu se bi a yede na kyere na bi a yemfa ne kyere yewura e bi abusua kora anye den enyi ntum wate ase
Sabi yesu enim ye wura nsama ye de gu no so ni betwa hene da fomo kumasi ni fa da fomo god kumasi ni fa ne maame e da fom na sama adi awuo asokoi mampo hema na da asebre buache ansa debra ono so ye den ono so da ho na akosi bosompra goso ono so ye den e da ho nti sante hene moma ye ma ne bre kakra sabi mampo eto wa no aduadi anan munya na mya misi ma de onim de nti a wope mampon woni manim ya ansa na waye de watwadwira nti yenya abotre nye dai ema no wono a ne brem na se mo de be kire no no osom se bia we na mo de na ba de ya me de akonya ne ma no wono a ma na ma ne apatam tina ne yi ne yi a breku ma de ya mo benya mo papa nanso na yiri na ehwe kuro no te se nkuranza na giri na ehwe kuro no susese e nti munya ne bre nye dai ema ne kakra sanse mo de pressure bebrebe beto ye papa yisu ana ye na su anama kwa haye sanse animanimu ya next month me no kasa isi yeko asokoi mampon ye firi wa yeko goso na ogwira so ye dai eda nanim ti enema na kwa ye bebrebe adoso nanso wahinsie ni ahintuo die ewo no ne nsem tumi no sante hini nsem na eden ewo enti so obeje mu nne obeje mu kina die kontire nya abotre kakra kwaku den na bema kontire kasa ni mu a o se enipa miensa na yi wo muti saba ya asundue beba no sante hini nyi se enipa enipa miensa na yi wo muti se de be ya asundue beba sante hini on se ai na hema enua wo na hema susu nua ono susu tie konwa so ensusu nua wo ya ono so yabusuani wo ti akoye se na hema nua wo nkonwasofo no so ba ko su nua wo ana ade hye no so ya be na hema ebetima ba se na ne ba bi so ensusu wo mbi ya ono so ye jaaje akonwa no de sa ne kana ye bibie wo ho kakra akoye bibie wo ho no sanity ti no no yi afa nchen se ne santehene no mrem fi se ne kana ye den ama nkonwasofo no ne na hema no ko se ne kana ye den ma nkonwasofo a ye ba santehene ni mu ye mfa nsoma santehene me se wo paade wo no ho no mu asabi yem betna be fontenta so ma mesra de free santehene wo da bi wunya kwaku wunya na nano muni mama ne ne amamre se de yeko pani nanim se de yeko wo hene nim ye wo pani ne wo hene wati ase se de yeko pani nanim se de yeko wo hene nim se bi wunti ma santehene nim na on fansa pan ma meji no se wo ba be na wada santehene mfi aduosun no mo kwaku wanyini o aye ne ho na efe na sikadwa siesie ne wayesa aya mama yanwene se ono so se bi wanyini a ono so ohia homegire to da wo se ogina home kakra wati ase na se nkonyasofo ka ne se nika e de ekwan be ne wo se de fa so ne yere wo ho ne nyina ye fira tuntum ne ya peda ne ya ba ne de aba be dan ye wura miensa ne nyina ba be dan ye wura ne a kire se nipa miensa de gina wo santehene amenka se mu nkira wo ne se nipa duoson wotwe begina nanim no wono a hwe duoson no obi abegina nanim a wonim de obetena akonya no so obeboa anya de se bi wo man no kora pe nti no woses wono se woye hini na se obegina nanim no ka se wei no opa na se wo so wo pa wo de a wo de no wakosuan akire bi o court no wakosuan akire se bi wona bo man hini si ahini tu ahini si ahini santehene nti ye besere kontire se enka kwan na opeso wo de fa so ni mom no enye amane ne de amamre kwan so ne mom nya be fontintan si so ene ye de befa kwaku ye di kontire de kwan ofa so ba abontin na enye no to nchen a na se ye hwe kwan ye fa so ya de hyebrantie yi amana bi swan no a o hwe nipa miensa ya ye de wo mo ba na konye bi wo no mo a di mienu miensa ba na ye santehene hwe na ye de ba ko aba konye bi wo so de ba ko ba wasi yu matemko no ususu se komo atena se de ba akokọ a eye ana mo fa miensa ni nyina amra na ye wura mo wo munyi kwaku e me de bia me kase ya se die wonim yonim to ne de ne de very good enti se nipa miensa ene yeyi wo mu se ade dia ye ato wo mu bia di bia ye de ye obi adi bia ye yie no se nipa miensa no ayese mo nam na mo ye miensa na mama nka mienu se mo nche na ba ko onim nyansa wo mu di mienu no nyina mamo se mo nyina mo mamefa ono abenya sen obenya ba ko se ye dwene asantema ho dwene breku man ho de a se de be ya asumdwie beba ho nti no akonyasofo no ne oba ahema no mu nyina tena wo kasa da bi we nya fe na sika die sika bi bebe buamu ade bi ne be da bi we nye kuntuna ase adamudie bia wo ya nya adamudie wo sa ahenie mese adehyesem ye mfa adamudie ni
ebi so didi nanso leta we ba be dwa wate ase akonwa na wokotena so ne ye bosom e na wo ba betena no so no na kire wo de fa kuro ne ye da ye fa na de abesoma sante enti wuntimi mfa wo pɛ ne waka de mfa nyɛ da ye mfa mma enti nipa miensa e na aba oba penti sante hene e ya wota to esansem wi ama wo mo ya bepra akonwa ne bisa wota akɔ manhia pa wo se yesi amoa mo de nipa na ya ba begina mo a mo nsa nkɔ na mo nkoyi ba akɔnya da yi nsa mfa mra won asema wa da anya afidie ne wasum wo opesu wo mamu nyina mu ne se mu nyina mo ye baako mu amu nko se de be ya wotan ni mu ntimi nko tena na mo mpe baako mfa ne nyedai emra ntimi ensa se na ba beduru no so mo ye anuanom a wan na aduru no so ye won hyehyɛ ye wo honom se bi ebi adehye ne abusua miensa iwedi wan na sesi a ye hwɛ akonya no odi bi ye dai eye sesi ai na wan kra na abra akonya to ya ansa na ye na da ase be pre no na oye na adwe se obi show interest efi a mo ye mo adwe se no be ben no sa abra ne duru honom a tumi ne de wasante hene nsam ene atena nkonya enti kodika na amaka asante nyimu nyina mo ba begina wo ho na ye se abusua dua afeni ye be amane ne amammere su se ye de wo mu ana nya de eni wo mu ehwo ne ye be hu asante sem se hia wa na ehia wo ehwo ne ye ba be mu hu se onkwo ye wa adwe se Farouk Sambodua Michael Jackson ono ne ye na adwe se obi gina mamfia be ka se sampa de onim se sampa wa asante bia na so so ane nsem ni ode ye de e ba asante no enya afe na wo so ba benya dibire nu ya ba be ye ho nkrofo bi o mbe pritumi wie ne ye pone kakra ma na mo de ba be da adanko da adwe da bi nanso miensa ne de ni nyina be wie ka okotoko hene anim so omu nyina ba be duru ho ade okotoko hene pɛ no na bereku man pɛ mo pɛ mi mpu wono na asase ne ye ne dia ewusiafo anti ye hwɛ ba bi asusuan de bode hono be fa me yiri sa ba bontin de se de tie be de be kɔ so ana de be to forma fa semi ho so e de be so mo for adwen che to hono edumasa TV or YouTube edumasa online or Facebook TikTok so edin kɔ no a ya to ye ho for adwen che to mobuo ne ni de ma kasem medin dia tesem ne kwaku be dia kon eye me guest ye da se